Jemeso amen. Me pesa me kasa me kire wo. San tutu ba wo si ba man. Ne pɔso ana turubu akɔdua asanhwe akufu dokopim. Odi wo tiri ti akyerama. San tutu pɔso. Na santema na ye numpe kokofu dwaben bekwai nsuta ene mampo. Ana ti asam ya santini. Yesia obi sie mo no. Ni ade no nsa teta ho. Ni ade ya wasi mu. Ni esa aduro wo ye fra na buduro yawa. Wo ma bakoko wo dankyira ana di bedware. Amen. The person me kasa mkyerɛ wo. Amen. Ye twitwa obi nkitenkete sakoro boto ne nam peten. Se peka bi afri asante region akwa no so nam ne bi di kwa. Nkunim baba. Obi nso turubu akwadua hyehyɛ no ksekofo. Ye di wira tua na no. Batakari kasia na wo mo hye. Ono na de hye. Ye man